Set. Ɔdɔfoɔ meda ase. Nea meka ne sɛ me din de Prophet Antwi. Meda ase nua ɔbaa gyina ha. Wonim deɛ ayɛ nsa adi. Wo ho nti na matu kaa asɛ fuel aba. Mempɛ sɛ nnipa ɛbɛkyerɛ wo sɛ ɛɛ ɛretu mfuturo gu w'ani sɛ nea wobɛsa wo ba yare no wonnim na wompɛ na ɛtete wo. Yadeɛ bi da aba so, akwadaa a ɛsoro aka no, ɛtumi ba na wapere na wakɔtɔ gyam. Maame, maame, ɛtumi ba na wapere na wakɔtɔ gya mu na wahyehye. Maame yi sɛ no, odiyifoɔ adwuma a woyɛ no yɛ adwuma pa. Nti nea mekɔ so sɛ mede boa ɛyɛ abaa mmiɛnsa, but baako deɛ yɛmfa nto dwa sɛdeɛ wonim dada no. Wofrɛ a, sekan koraa yɛde aboɔ na ɛsi. Sekan, yɛde aboɔ na ɛsi ma no yɛ nam. Nti yɛbɛkyerɛ no saa na sɛ at least na ɔde na deɛ wamehunu na afei wamma kwan pa amfa so a, Ɛntwa yie. Yɛreboa mo deɛ, but sekan, yɛde aboɔ na ɛse. Ɛnti tie me, abaa wei camera man wobɛtumi afa. Wote mu si a, nsu fitaa bi fi mu. Na ɛne wei nso yɛ awo mma gu akyi. Aba baako deɛ yɛmfa mma mu. Awo mma gu akyi no, maame sɛ ɔde bɛka no, waposa akwadaa a ɛsoro aka no no, na wode adware no. Maame, ɛte sɛ nkyerɛkyerɛmu kakraa bi, kakraa bi ka me deɛ no, sɛdeɛ ɛteɛ no. Ɔdɔfo, mepaakyɛ woawo ma agu w'akyi, ɛne aduro baako bi ka ho. Woakɔte awie no, wobɛhohoro ho. Wohohoro ho a, abɛposa wɔ wo nsam, na wode abɔ adeɛ ano, na wode asom akwadaa no. Wode asom akwadaa no. Ɛno ano ɛmma bio. Ɛmma bio. Onyame nhyira wo. Yɛwɔ wei nyinaa wɔ ha o, nso wo ba, ɛnam wo sika a wobɔ tom nti, wo ba soro aka no, woatam no ato plane mu rekɔ aburokyire, wokɔtɔ aduro wɔ China, wokɔtɔ aduro wɔ India. Ghanafoɔ momma yɛnsua yɛn deɛ mu yie. Ha? Ghanafoɔ momma yɛnsua yɛn deɛ mu yie. Na yɛsua mu yie a, nhyira ɛna yɛbɛnya. Nea wowɔ no w'ani ansɔ a, Onyame mfa bi nka ho ma wo. Nea ɔwɔ no wante ase a, Onyame mfa bi nka ho ma wo. Ghana yɛ deɛ nie. Ɔse awo mma gu akyi ɛne ahaban mmienu bi. Obi a ɛsoro yare aka ɔba bi afrɛ me. Frɛ me. Frɛ me ma memfa nnom wo. Na Onyankopɔn na ama ahaban no nyinaa ba asase so. Ɛwɔ dwumadi. Yɛmfa mu wanted mpo nyɛ hwee. Ɛdɛn na wotwɛn? Mfeɛ bɛn mu na wobɛtumi akɔwura Onyame anuonyam wɔ hɔ saa? Onyame ɛkyerɛ ɛde nnepa kura yɛn na ɔde fahodie ama yɛn. Nea meka ne sɛ Attention TV ɛde nyama pa ɛba wo kwan ano. To wo bo ase na te wo bo ase. Ɛsoro yareɛ yɛ yare bɔne. Ɛsoro yareɛ yɛ animguaseɛ yareɛ. Sɛ obi wɔ obi so ɛtumi ba na n'ano pu ahuro. Ɛyɛ animguaseɛ yareɛ. Frɛ me wate. Ebia bi da wo so akyɛ. Abusua mo ako ɛnko frɛ me ɛwɔ 0543 41 91 60 anaa 0553 40 14 62 frɛ me na yɛmmoa wo na Awurade bɛhyira wo na wayɛ wo kɛseɛ. Nea meka ne sɛ, sɛ Yesu amma na ɔde yɛn nkwa kyɛ yɛn a, yɛbɛkɔ so akyerɛ na Awurade bɛyɛ wo kɛseɛ. Meda wo ase, mekamfo wo sɛ woatie me wɔ akoma pa mu. Onyame nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛseɛ. Ɔbaatan pa Jesus ɔnka wo ho na ɔnyɛ wo yie. Meda ase.